Kwame Tuano a okọbọ charge kire babia na yasanto ahye no na oya chimini because ohun say ye ya kamfo de but ye kan busuasem a oyokofo ye different eti wo no wote TV so a wo trumpet say wo wasante sem no wani je ho emra e wo Ghana no Otumfuo odan mra no ba oba Ghana mra no ma esanse ha no enye monarchical state ana enya ahemfo na edi yeso ntino ni gina bra no ebe different Otumfuo the Asante Hene is the president of the Asante Regional House of Chiefs. So wo kasa there now you are telling the Gombani so say ono ne dagomba sem no nani nye ho. Nyankopon koso anyo kese se bre ne do nya da che na atena se na hweye. Enne nso so tweda mpo Nyankopon he de enne nso so akyeye. Eno nti ya tena se aye ba besua de. Enne die ene ye ba besua. Enne die besua nie. Eye ana yete anase yinim se krobe refi asante kotoko hene osante hene. Ewo aman hene makomako edusia enson 67 ehyanase. Na ene ye besua se eye osante hene kwa na wa aman hene ehyanase ewo oman Ghana mu anase yewo nananumu bia aman hene no mu bi nso hye won ase a won nyina nso ewo oman mu a National House of Chiefs airline a wode eba 2013 wode won nyina edin aba de nkyeremu aba bibisa wo honom wana ena menu mienu yenimu sen na nhyehyeye no nso etie enne de sese menu mienu hunu efa we hu nyina no ubehunu ti bomode na gya konya netena se na de besua no edoso midi ne de ye ba akopɛ eye maame Fauzia enne ye ne the great historian me wofa maka so also be friend wofa de age so betwe sika ma me ansa na wofa hon mama ho kwan mo afre no me wofa adwo hageman a oye great historian enne ye ne no asa tena se a ene ne ba besua de bomode so be pe okyerɛdua ne wo krata se de mapɛ de ne yɛfa adesua no emfantanzo ye na ye homra ne ba ye be ma na tena se na fensi ye de adesua no e de ato amso na se Yeah mo munu aba mo fase. over ne de gu up no so ye ba besua ni o asa ya na empempe no de dodo nara nim ne se eye yero santa hene nkoa enne wa aman hene ebi ehye no ase na emom no ebi a eye airline aka ho asem dodo nara ennimu ensi ne na me adwa me anya akonya ye hia we de ai na ye no watanse de gidi se ye behu ne nyina na ye hu eye ahene kura omo so ewo dompe ne de hye wase se de be ya da ye tena se adesua no ye bekoso anso akire ye nuanom ne ye ayaka nyina so ade mbacho me mo atena se mo akwa abanso Yo me jose no fase. yeah Na mpom te sen. ya me adumo na onso e Yo. na me no nkoso anya okese se da woni brem so da me bo opunu ma agye me so Sa. ya me nkoso anya okese no da man na de ebesua eye National House of Chiefs airline no a de emu nchechemu aba kire bebia eye se ye fa asante asen na airline esikan kasa na sen na osedi nchiremu no esi ede amaye Yo mo fase me da wase. Ansa na meko airline no so no. The background of nkomodie na anankita hodie na ye bedi no ene se asemba kwa mepese tifo nyina etiase ene se yenim Ghana fo nyina nim wiase fo nyina nim sante hene igina bre ewo Ghana abakosem ye nyina yenim wiase fo nyina nim se mre bi atwam no na ye wo kingdom bi na empire bi a ye frɛ Asante Empire oti kokoso osante hene ono na ye king of the Asante Empire Asante Empire no a tretre cover even part of modern Togo any Cote d'Ivoire nyina e kamia yes Asante Empire no na esu chene mprimpri Ghana e wo ikura na abrofo eba na ombegu sa empire senior other empires no
team gugu apepepe oko South Africa na Zulu for so build the empire bi ho a eno so egu ye oko Benin ha se a na ye freba bi Weda abome omukin ye friend Leroy Benazin ono so not say Otumfuo senia ombechi prempe no sa so na omde ye no in the Africa ha no ye so many kingdoms nti ye concentration ewo yen ya Santi kingdom ti enim Santi hene ni gina bratata no achinye bia ni ho se ye be ka se ohini bi we Santi hene one the son we so me so chen o we so sa achinye die no emwa ti enim sa de no data na yen koso enu ya ba won se ene no ye ni monarchical state no bio ye wo unitary state broni amamuo no de aba ne ya giatum opeo ompo eno ene ya giatum se de be ye adua ena ya yemra e de ya pompa mra de ato saa ahenie broni amamuo no eho enti saa mra no ena ye nyina ye dan no saa mra no na ahemfo a be wo man no nyina obia edan saa mra no enti saa mra no ena esese ye de didwuma na ye tiase say ante saa mra no ne ye all kanase a na we are trying to subvert just say yes say mra no I no so constitution no kra na ekutia say wa wo be say mra no say odi tuo na ekọ say mra no ana say wo de wano ana odi dwumadie be say mra no na etese ne awa ye ku detail wo de eyi oman na free ho what I say wo yes ano a waso twen no ese ebotu yemra no ye constitution enti no matter how the situation is no samra no na bribia say yeshia yeshim kana ana ye chire ma obi atiase ne nyina ye tiase ne ye diduma if so ohini bia se osonso osa wo man no nkura odan samra wacho so atiase me ba very good enti oba nananom amamuemu a ya yemra a ye de bo amamuo no ho ban na sa wo kana nanumu emra na sa wo kan National House of Chiefs yes me kan LI ene act chieftaincy act chieftaincy 759 eno ye act bia eno ebo nananom eno ye solely for chieftaincy ye chiefs no kwana be fa so abobe ho ban eno the ranking of the chiefs babi obi ate a odi ne hene nkrofo a omo wona se abebo ni chidom nyina ono wo cheche the do's and the don'ts yes ahemfo no ye wo man no nyina no samra no parliament aye eno wachire act of chieftaincy act what I say eti samra no na ese edit na yede li 2207 eno so no the ranking of chiefs wo region bia mu region bia wone de na position a ohene no oda wo sa region no eno so legislative instrument 2207 pass ye 2013 no wa hwehwe ni na pepepe eno ne esese ye didikuma enti ni ampese atiefo etiase ne se Ghana no a ye team no eno ejina brane na traditional kingdoms no so no ejina brane so no enti ohini bi betuma ye kese wo ne traditional kingdom no ba oba Ghana mra no ma esanse ha no enye monarchical state ana enye ahemfo na edi yeso nti no ni jina bra no ebe different enti sa ohene so ana osa wo traditional kingdom num no eno fane sa se oso ana se osa wo ho no mo ye ba yen oman no nyina kingdom num a so oman no nyina mu Ghana man no a eye republic no ye mra no a eno so ni jina bia no ebe different
mpacho so te ase e ba cha meti ase enti sen na eye airline no esi ahyehye ede ama nananom airline no o focus no ubisa me wo Ashanti Regional House of Chiefs. na say ye hwehwe ni nyina say say 1990 2013 no mo ye dia yes. na a newly created region 6 no na meka ho na say na ye 10 regions na ye wodada no. That's right. And that's a winning 9 groupings na ye 10 regions no. 10 regions no and na ya hyehye wo mo. Enti na ye ba besua ni nyinara. Okay. Na ye hu bebia overload so a omo so e wa amanhene no mo hye wo ase. Okay. All right. Enti sanity pepepe. Me pacho. Airline no 2013. 2013. That's an airline 22007. Yeah, mre no kwa ni mu no aye sesa. Bacho. Ya chiche regions no mu no. Anya regions no more aka ho no. Ho. A new airline ebesa ba. Ebi kura na a friend say chieftaincy act no kura no. Nsakra ebitwa ye den. Abom eno ejina ne aban no decision aban no ebetikin so. But for now, no, okay. I want no, I access to no. Or say, in exercise of the power conferred on the National House of Chiefs by Section 6 of the Chieftaincy Act, 2008, Act 759. This instrument is made this 7th day of July 2013. Membership of Regional House of Chiefs. 1. Or say membership of Regional House of Chiefs does not affect the status of the chief and shall not be construed to confer paramountcy on any chief or to prejudice the claim of a person to the status of a chief. Nasi chire titia ne se sa LI ya hyehyehye ahemfo no nyina mu no. Uwo mu a udin wo mu a eno nkyere se wo ye manhene ye wa manhene ewum ena ye wo divisional chief abrempom very good abrempomfo wo mu nyina ewum now status na owo se o ye manhene na se obrempom no we no ensesa no pacho what ya se na udin wo mu so ano ye obrempom a na nkyere se wo ye manhene no ba ha na two no say members of Ashanti Regional House of Chiefs. Or say the members of the Ashanti Regional House of Chiefs are A. Otumfuo, the Asante Hene. B. The following paramount chiefs. Okay. That is Mampong, Omahene of Mampong, Esumija, Adanse, Jabin, Nsuta, Kumawu, Kukofu, Bekwai, Ofenso, Aguna, Ejuso, Dinyase, Asokore, Agogo, Kobogu, Mansun Kwanta Tepa, Ofuase, Asankare, Bompata, Kwamai, Domiabra, Joansa, Asubwa, Kuntinase, Kukufua, Samai, Amwafo, Adankreja, Sabronum, Mpasaso number 1, Mabai, Mamfo, Jadam, Beposo, and the following chiefs of the Kumasi traditional area. Onze, Debia Metakasi Kumasi no so one a traditional area. That's a we near Santamai. Santamai. Amahene no. Amahene. And I went to your Kumasi Traditional Council. Very good. Kumasi Traditional Councilor. Otumfuo, and the president of that traditional council. At if one thing is no koti Otumfuo ne status so ewo ne traditional kingdom num. Adia ba kwese tif what ase no no. Ne yebekọ so akere. Whether you like it or not no. Mbra no aye wo manum e na eka enye me na meka. Okay. So na me tro no. Enu ntuntu na yesu. Enu ntuma yesu no. Otumfuo ye nim say inside the Asante kingdom no there. Or ye king. What I say? But ye ba ye ya mamra no mu a. Ye say or ye paramount chief of Kumasi traditional area. Sana ade no to ye. Enu ntuma me tro say ye esan say nye monarchical kingdom, monarchical state say Britain tino. Ye de no ejina brane. Ena traditional ones no so ejina brane. Enti we cannot blend the two. Okay. Emra e wo Ghana no, Otumfuo odan mra no. Anambwa.
Onyasema se ahemfu be nyasema hefa na omdeko. Nya court. Court ni be de ko obi ada mmara na ayaye no. Enti yenti ase se yete oman a eye republic state nti mmara na republic national. E de se ebu a wode ma wo hene e wo ne traditional area no court so. Anase na mmonyam a owo e wo ne traditional area num no eso hwa. Dabi eno de obe enjoy sa de no. No mom ye bo man no mu a Arene can say the president is the commander-in-chief of the National Armed Forces. Yamra ya jiatu. Oh, hinibia says na nado can say kumase ha yeti bibibia si entino wa impose curfew ha. So bibe kan Otumfuo. Otumfuo ntimi can say me Otumfuo e wa santimam curfew no say obi akoda 4 o'clock am dem nkoda. What I say? Onu obedi mra no so because oda mra no ewo man Ghana no ne nhyehyɛ mu I know ye different from Asante minor and kingdom no nhyehyɛ saa na te ewo ba bia ohini bia ehye saa mra na ase ya nyi antum ne ya nte ase saa na ye democracy no ana republic na ye nya kra na ye pekwan bi a ye den a soviet a say no saa na te Enti macho amanhene no esi no Kumasi Traditional Council no eno no nananom ben din ene wana se nkro ben Kumasi Traditional Council no o se adonten hene 1 2 akwamu hene 3 achempem hene and 4 bantama hene. That's say kontire. Very good. Okay. And 2 Otumfuo the Asante hene is the president of the Asante Regional House of Chiefs. Yeah. Asante Regional House of Chiefs no hwanom na constitute ya aman hene any omo divisional chiefs. What you say? Nas ena uye man hene so a ena utim preside Regional House of Chiefs no. Yeah. Just say be a region be a amanhene no mo no so na sa na de abrempomfo ni bi akwa na mo maso mo number no. Region bi o ha abrempomfo no eso. But before you can preside no na uye man hene. Yeah. What you say? It is Otumfuo na ye president of the Ashanti Regional House of Chiefs. It just say your man hene wo baby. And no the qualify no ma or ye president of the Ashanti Regional House of Chiefs. So what you say? And therefore no or your man hene of Kumasi traditional area. Sa ne etie. Na sa de wo kan me to wase ye na so pese o kire say ebra Asante chechire ye ne baaye no na Kumasi na kane na ye kwa aman no. Yeah. Ebra eye obirikonfo eyi anasa munye nyankomade a eye fence opem so ebedi Asante maye ni mu no ni kura na eye kwame asese ye Kumasi no wa nyan anto ho ne mu koso kura mu bepem ne. Yes. Okosu kuram ebepem ne a broni baaye no oje no tun mu say Prempe the first every social baaye no. Say na broni no eye no. Di bro the man no say oye Kumasi hene. What I say? Also Kumasi no oye ho hene. Okay. Sure. Na say no ye dia adesua na no ne yesua ye na wode nchiche mu ne baaye no. Okay. Ansa na chire no o pompam oman no nyina free nesema ye de Asante Confederacy no baaye no obeye president of the Asante Confederacy. Our Confederacy no na e cover Bono East, Bono region ahafo ene Asante region ayehunu. Okay. Eti broni baaye no oje no tum se wo no ye Kumasi traditional area no o friend kwaman mri bi atwam no de eye wo no ye panine. Yenti ase se Asante man no eye federation eye free from for ene ka omo ho bom e form Asante man no. Okay. Na kwaman da ne man. Ejuso da ne man. Dinyase e da ne man. Kumawu e da ne man. A friend saying Asumaja da no bia de da ne man. Omo ye different clans and so. Mampo kwaman e yoyoko. Mampo anya yoyoko e bretu. Anambwa. Oko Asumaja omo ye aduana fo. Kumawu ye aduana. What I say? Ntina obia different people. Okay. Say kan busuaku enso na naso nwotwe no so de say akaman mu no ebi wo baabia. Yeah.
ebi wo ba bia what you say papa be board dumping okay adubo ahen nibu topics of was African history or whatever yeah obecho say ombe board dumping that was the reason why or say tutu odi kan or de obri comfort buy because ohun say ya can for there but ye kan busuasem a oyokofo ye different aduanafo ehu omho say omo ye different greatofo hu omho say omo ye different yes so ye pese ye pompa ye come together na ye kokuntia dentira aduanafo da be man oyokofo da be man greatofo asona asene obi atene baabi nti ye be ye den ene ye fa mpa ya na se nkonya abra what you say na ye nkamum ya yesi ye nyina ye firi baabi na eba na emumu no ye mfa de ma ye danso nyina nto nche ne nka ye humum ne emprempa de baako that's right na no sa bre no ebe ya adwuma no ye se na mpaibo etachiri okay na sa bre so na wa obedi adanse se na nkramusum yi na eni ha na me koma lam ho na eni ha na ne me ko pray for me sunsum so na eni ha na de ne enim ye na nanom de na ne enim na nanom de abosom no na na de diguma okay enti se obri komfo e ho de a ene ye nkofa no mra na che se abosom no omedi dwuma bi ema yen taka na enya na enu ana na very mo good ye o adwuma me yapa ye bi ema yen okay kane no sa na no okay na nema enkonkan ema yen okay so ati ase e na obeyi yapa ye na dom no nyina tim kabo mu no nkokuti etim ekokun eti etinsa okay and then say ni ya share Ashanti region de awie enti as ye toaso akọ bono enahafo anasa bono we na maka bombono enahafo region yeah well so when you go to as members of the Bono Ahafo Regional House of Chiefs because by then you enchiche mu no also the members of the Bono Bronk Ahafo Regional House of Chiefs are the following paramount chiefs Omanhene of Achirensuya Nkransa Goso Prime Kukum Abase Ejade Akroso Akrodi Amantin Atebu Bana Badu Basa Bechem Brekum Drobo Jan Jinim Duayankwanta Jinim Miami Krum Duayankwanta Techima Doma Shidim Jape Krum Kenya se number 1 Kenya se number 2 Kwachuma Sampa Sankore Sunyane Mo Nkomi Nsoko Nsuatre Dumase number 1 Ewa Dumase Suma Sekwa okay ena wabobohoy ena mem wanchi wiase yamfo yeji ofuman konkoma tano boase tano so tuobodom and omanhene of boyam sabreno okay pacho so atiase very good sanity oh international we no eye bono enahafo region yeah bono na na no omo forme bono regional house of finance bono enahafo regional house of chiefs yes omo eni di so no na wode amaye no okay oh bacho ena obaha Greater Regional House of Greater Accra my memory Central Regional House of Chiefs okay also the members of the Central Regional House of Chiefs are the following paramount chiefs okay Omanhene of Ekumfi Enya Basan Jumakun Asikuma Esiem Enyambe Mankesim Abaze Kwamankesi Abura Nkusukuma Nomabu Denchira Awutu Asim Apimanim Aguna Nyakrum Edina Efutu Gomua Ajumakon Gomua Chempem Herman Ogwa Asia Tadanso Pifo Commander Egwafo Agunan Saba Enyan Denchira Abrim Asebu Atimokwa Efutukwa Senya and Asen Oyurenchi. These are Amahina Omowo the friends Central Regional House of Chiefs. And as members of the Eastern Regional House of Chiefs. The members of the Eastern Regional House of Chiefs are the following paramount chiefs. Omanhene of Achim Abuakwa Achim Bosme Achim Kutuku Akwam Akuapem Kwahu New Jaben Yilo Krobo Manya Krobo Omanhene of Boso and then Omanhene of Anum. Okay.
That's okay. Omuni. Almost so network. Almost network. Okay. What you say? Now, but Greater Accra Regional House of Chiefs. Or say the members of the Greater Accra Regional House of Chiefs are the following paramount chiefs. Or say Gamanche, Osudoku Manche, Shamanche, Ningo Manche, Prampram Manche, Kone Manche, Adam Manche, Lam Manche, Ngleshi Alata Manche, Nungwa Manche, Osu Manche, Tema Manche, and Teshi Manche. B, the following we know them say Omonye paramount chiefs. Omonye paramount Omoya chiefs. Brempomfo. Omonye Brempomfo. Okay. Ene de Omo Akakososo. Abesoso. Okay. Yeah. Sana. Enti yehwe won nyina no a na northern region ehemfa na won so wo overlords te sade eye asante ewo bi no. Oba Northern Regional, or see members of the Northern Regional House of Chiefs. Okay. 1. Or say the members of the Northern Regional House of Chiefs consist of the following. A. The following overlords. Okay. Nayiri of Mampurgu, Yana of Dagbon, Yagbongura of Gonja, Bimbila Na of Nanumba, and Bamboy Koro of North Mo. Hey, na say eye mentifi do mantemu no. Ye wo overlords ahodo makomako enum. Ya omoye num. Na wachechrim ha. Also, the following paramount chief from the Nanumba traditional area. Wulensi na, Chamba na, Nakpa na, Juo na, Dakpam. Dakpam na and Bakpaba na. These are 6 paramount chiefs under the Nayiri of Mampurgu. That's a Mampurgu. Mampurgu Guano. Okay. That's a Nayiri. Oh, mo 7. 6. We no Nayiri of Mampurgu no beka hon 7. Okay. Because also a paramount chief. And over 6 others under him. Watch also what I say. And see no. Also the following paramount chiefs from the Mampurgu. So we need Nayiri. Yeah, Nayiri, we are Nayiri. No, we say Mampurgu. Yeah, we say Mampurgu. Okay. The first one Nanumba. Nanumba. Traditional. Nanumba no ye. Hona Bimbela na no. Okay. What I say? Okay. Bimbrugu so ye Nayiri of Mampurgu. Also, oye overlord. Okay. Na amai hina beshena se wulugu na ba. So na ba. Ku na ba. Yujorana. Bumpuru na ba. And wu na ba. Almost ye 6. Beshe Mampurgu. Okay. Beshe Nayiri of Mampurgu nase. And now Dino also the following paramount chiefs from the Dagomba traditional area. Okay. Dagomba traditional area no. Eho ena yana of Dagbon. Owo. Okay. Oyebe na be overlord. Okay. Na manhina beshe nase Karaga na. Yona of Savilugu. Mionlana. Ena Sunso na. Tolo na. Kumbu na. Bulpe na. Nanton na. Kushe na. Yelizoli na. Yelizoli lana. Guku na. Chiraponi fame. Tijo na. Sanari na. Saboba bore. Nambili fame. Napali bore. Gundo na. Tampiolana and Zankuli bore. These are 20. Yes, or no, they need 20. They need 20. Abeshe Yana of Gunja. Sorry, Dagumba. Dagbon. Beshe nase. Na oba hanswa. Or say Yagbonwura of Gunja. Yagbonwura no on a overlord. And all Amahiniwe Eshenase. The following paramount chief from the Gunja traditional area. Or say Tuluwe na, Tuluwe ura. Gusegura, Boliura, Kwembiura, Wasipeura, Kwangura, Soriura, Makanura, Kalaura, Dabreura,
Busuura, Bupeura, Sunyora, Wanshegura, and Damongura. Okay. That's all. These are 15 okay. paramount chiefs under Yabongura. Yabongura. Okay. Very good. And now, Senior 1, 2, 3. Na kyerɛ sɛ wɔn nyinaa no sɛ sɛ yɛnya ɛyɛ yana deɛ ɛyɛ dagbon ɛde ɛyɛ 20 ɛna yagbon wura nso so deɛ amanhene ɛhyɛ n'ase nso ɛyɛ 15 ɛna ɛyɛ na yiri ɔno nso deɛ ɛhyɛ wɔn nso ase no nso so ɛyɛ 6 ɔno nso amanhene ɛhyɛ n'ase yɛ 6 ɛna mampurugu na nso so deɛ ɛhyɛ ɔno nso amanhene ɛhyɛ n'ase nso so ɛyɛ 6 saa na sɛ aka baako a ɛsɛ amahene no ɛsɛ overlords a wɔn wɔ Mentifido mantam no so wɔn yɛ enum. Okay. Yeah. Wɔn yɛ enum. Okay. Bamboy Koro ɔno ka ho. Bamboy Koro. Okay. Ɔno so ka ho. Okay. Na Bamboy Koro. Na sɛ ɛyɛ ɔmampanyini a kyerɛ sɛ wo ɔsetu fankade ama MPP amanyo ɛyɛ ndis amanyoko ne kurom Bamboy. Ɔmampanyin John Dramani Mahama. Ogre Bamboy. Fi Bole Bamboy. Ti Bamboy Koro. No. Bamboy Koro. Bamboy Koro. Bamboy Koro we no. Also Bamboy Koro of North Mo. What you say? Okay. Bamboy Koro of North Mo. Or no very different from I'm not sure. Okay. But I say and that's we no so yeah. Bamboy. Bole Bamboy no may be different from Bamboy Koro. Okay. But also what Bamboy Koro. Okay. Very good. And so far no. These are the overlords. Okay. Our one more northern regional. One more amanhene binom ehyehyɛ omas. Ɔman no ɔmo traditional area ne ɔman no mu mmara ne nyinaa gye wɔn nso atum sɛdeɛ wagye wɔsantehene deɛ nato. Oh yes. Ɛgye ɔmo tum. Okay. Once LI a legislative instrument ɛyɛ mmara. Mmara no so aba na ɛhyɛ. Nti aba no anye wantum a ɔbɛyɛ dɛ na wahyɛ mmara. Okay. So enti ɔno yana the traditional kingdom no of the Dagon kingdom or Dagomba kingdom. Say nete elho. Ena na yiri of Mampurugu onoso ne de say nete. Onoso dane mine. Neso ne onoso dane mine. Ena the overlord of the Gonja kingdom. Onoso dane mine. Onoso dane mine. Sana ne de no. That is their system. Okay. Ena Santin so Otumfuo edane mine. Otumfuo ene you overall boss. That is the Asante system. Okay. And tell just a one nyinaa no. Eye enne ade a yesua de yedoso. Na se enne ye hwe eye dagbon. Ene ada eye incident chemu na airline de amaye no a. Eye amanhene no mu nyinaa no overlords no mu nyinaa da omama aman nyinaa dada no. Omumu representative anase omumu na yeyi omu asado omu aforme eye Northern Regional House of Chiefs no. Overlords no. Ene woma ehye woma se. Say overlords no. Omumu amanhene no mo no. Ene won wayiyi omu ama omu akwa represent eye region no e National House of Chiefs na. Say National House of Chiefs no. Saafo no. Ena womu constitute the National House of Chiefs. Okay. Into almost the former Regional House of Chiefs. And also the former Regional House of Chiefs. Okay. So it is our mind henena. Ye omu ina kabuma. Yese mo ye National House of Chiefs. Buti omu ne kushia. Na omu tuapa. Na omu bi obeda omano. Okay. Se ono ne ye President obeda wona. President of the National House of Chiefs. Okay. And then when I say LI we ni na na yesu mu ade nyina no. Because Ashanti region de no. Enkoa na amanhene no mu nyinaa ehye baabi baako. Ase a wo bia enne no ho te say the other regions na aka na esitie no. Wahu. Neema sometimes ebinum debate say Chieftaincy Act
759 no ya boss Santehene din say Santehene and paramount chiefs and therefore no aden ya single Santehene no nko a na ye ka say ya boss Santehene din na de paramount chief aso on say the time a omo ye sa Eli we nom na ye ncheche region no na ne ema Asante de no eye outstanding and now peculiar let me put it that way down so no say Oba Asante region numa ubenya one paramount chief all the time no on the president of the Asante regional house of chiefs Asante region no ahemfo no nyina hye na say okay but also what I say but then oko northern region honso yewo amanhene binom ho a omo ye overlords amanhene afoforo ehye o mase ya odo hwe northern region am boy SN5 omo ye 5 so one overlord entimin claim say the entire northern region no on the be life president very men am life president and now men am supreme overlord but oba Asante no ma sanete in other regions nso and other regions no nso ntesa other regions na kan ntesa obi e di nkwi enti etesa de a ene ye nyusu Asante hene no didin because ohwe act no 759 no a or say Santehene and categories no or say categories of chiefs Santehene and paramount chiefs omo da A and a B no ye divisional chiefs okay so and this Santehene no one paramount chiefs no the A they are in terms of category no they are the same okay and oba airline no msuma Santehene no is identified here as or ye the paramount chief of Kumasi traditional area yemrano na kansa yemrano jinabia o de Santehene jina no eno nkyere se onye Santehene ana oni amecho no matiase eno nkyere se dagbon yagbonwura onye yagbonwura ana se na yiri opmanpurgu onye na yiri uyo na yiri uwo wa Santehene wo what traditional kingdom no na mom esan se oman we no ye oman foforo abroni yamamuo na edi dijumanti no jinabia ye de wako jinani okay na se mi nhwe na se mra na aba achiche ma ye National House of Chiefs Constitution na se ela ye de aba achiche mu yi ewum se Ghana hanom no ye practice monarchical ayidie na wo hwe tumi a eye Otumfuo wo eye Asanteme mu yeah na ye hwe eye overlord of Dagbon na ye hwe overlord ne nananom mama hene o mo form National House of Chiefs na wo hwe edin nanka omani betimi edi won ebenye afiri won so edi won so fa so amma yenso yenkyirima no so yenso ye ho atoye wo ye man mu se den hye ye de abeza so obi a wonu tumi obi a de won so betimi aye de abo o man ekwan ben so ne betimi di wo mo afa so a eye emran betimi ama wo mo aye de ama wo man no a o man mu ni nyina so betimi edi won so mfa so Whoa, say all the but be a major be a mecha ekase chieftains yati who what you say ayo National House of Chiefs your minister or ye in charge of it of chieftaincy affairs politicians see edu time yokoto aba pedan ahemfui pa ebinom kra koche cheche wo mo cast no ne ade pa if say wo nim say wo betuma influence subjects na ma wo so mato omo na nipa ne yo won dia very good omo de dambusi okuan nti me ka se se sa na tie de a every Kwame Nkrumah penso sa na tum sa adechie politics a ye be yi NDC MPP John Mama Baumien sa na ekro wa sa na be ko enyaida so eti me mom no me ka se sa na tie de a aden na monarchical yemfa mata ye national one no na enye something like the British system so who name it on enye something like the British system okay say British na system omo wo eyi wono mu wo
parliamentary system no prime minister no wo de wo don wo party what I say and na ye wo queen any the almost second chamber legislative body that your friend the House of Laws one more day and two almost about also or a member of the House of Laws are also a member so ye would munanka a hano regional House of Chiefs maybe a two abani you movie president vice or every region no yen kamum yen can say mono mo ye second chamber legislative body mo de mo nyimo nim ye politics okay nti mbra no a ebe kire yeso a wo de politics ewura mu a enye yie no ye de be dan mo na mo ayede mo ahwe eno e de amaye because nei ahemfo binom ye professors nom ne ada bebre everything use wo okay wo hu na me so me ma dream no nke betum aye nsa but the problem is say you go sa ye de nananom de no be pata ho te say Britain ye Britain ko Holland nom ne ada de omo eyesa ayen so amana ye Lesotho nom amane Morocco nom omo ye ne sa nom ne ada de no nke no ebe boa ebe me yadi nananom so esomfa so no man nso adi ye no man nso adi ye but ekoba sa ma hwan ne de no be ye the king that is the question okay what hu na me so other chiefs now maka won beji atum se osante hene na mre bi atwam no asante empire no mu no na oyeke anase mpempem ko no no da dodo ano on ne wodom nti yemfa no nyina ginabia no sa ginabia no ana on beji atum ana there's also another question okay so na the second question no say eno meba so na me do we me ba bebisa ho nyina asa bi tene no ho wa hu ne me cho eno ye beba so okay oh ye be gina atum sa na ye be gina atum at the moment ohini bi tim sorry so me kura no sante hene kura ni din sante no kura no sante ne kura I have a problem with it okay na adapa atwa abefo ntintam fidie so na ahemfu toto mo ho adapa okay na mo ahemfu no a mo toto mo ho adapa no e de na eche se ye de mu gina sa gina bia no kura na mo betima ka o manam eninti ne mame mbisa adentina eye so man ye kase ye baba ye se de eye England aye de Morocco aye be ye den adenti ene be ma no aye den ne ebe ma na ye den no eye ye na na particularly asantefo ne ebe ma na ye den me na mka kire wo adentira ne ebe ma na ye den ne se maame yesi yebesi o papa hene mfa nse kuru a otim o papa obone ho modern pa anti kuru mponi fo so manfozu ya ne papa obetena kuru ha ya hu se obone ho modern nti bia ye ma no nkoso hene bi ni o ti ase ade chi anopa na mamfozu a unu nua no mafa dawuro tonton krum akra ho na che me papa nim nyansa che obi a o na waye we na se mu bobo sa ade no a na ba ye ba dwen se bebe so papa nmunyam no beti ade de ne bebe dwen naturally say de wo kemeti wase ye na che say asantefo no mu bi no adane ho akokọ bede a mpanyifo boaboa no no mo hwete sa na tie pepepe sa pepepepepepepepe o ti ase o ana sante hini chen we okra ono hwan ana man bia obi anu a bebe tena abefun kasa vidient transfer that's what they say na sante hini so che obi ade a ene nipo osaso na yepeja no anambwa na enu so ye hia be enu so also na very hia good also what that say oye great greater than all chiefs no obehia at a point in time no ohene ketua bi a otipa bi no sante hini be hia na recommendation yet more declare say on a king of this country say come monarchy so on ya so you see and besides meta he YouTube obi timbet so also me de me your santini masante sem no ena manije ho enti me koba bia no a me dana di sem your santini masante sem no wa hu ya me so no na just say
deɛ wo na nya said deɛ ɛkɔ so wɔ ntenten videos ne deɛ ebi mu ɛyɛ no asa kamea yɛ sɛ anamutu a ɔsantehene etu de ama ɔman Ghana ɛne asante no ebi mu asada ne hinta dua akyi no ondi akyi na ɔboaboa na no mo so hwete ne kɔ me na meka saa na no mo so hwete ne kɔ yes nti na sɛ ɔmo wɔ asante nso ɔmo no asante na sɛ Kwame Tua no a ɔkɔbɔ charge kyerɛ babia na yasanto ahye no na ɔyɛ santini na ɔyɛ achimini na ɔyɛ fantini na ɔyɛ bononi na ɔyɛ sirimni na ɔyɛ santini yɛse aboa bi bɛkawa na ɔhyɛ ontomam enti the problem of santehene no is not the problem of other areas na omaka no yasantefo no a menam ka kyerɛw yasantefo no a enti wo no wote TV so a wo trumpet say wo wasantesem no wani je ho what I say enti se wo kasa de a na you are telling the gombani so say ono ne dagomba sem no nani nye ho gonja ni ne gonja sem no nani nye ho obia de na ni nye ho de a hwan na be kasa ne wo de no yemfa nidi enti na je se ekwan ben so na se ye de fa ebeboa ama yenya oman ne nkyekere na yenya kanko papa ebi ne me ka no asantefo no ehia futuo asem we meka ka ba bia meko bia no I'll say it one year me chiro no ba bia meko bia no me decide education no ebetu bia asem bi ho a o ka no wo abefu nkasa fidie ntenten so a hope a kire se bi a o ye big ba o ka no so forgetting say na wo bie ki bi ama others so of me chiro no enti education enu bi na ye educate ye hu ene yesua ho ade so ho enti nkama asantefo no kra assume low profile na movement bi mfiri ana adwenkyire bi mfiri other areas na benya asantefo no na che sesenka se de wo hene osantehene kasa se de osika ne nsemfa ositu na namonfa wode prinka bomu no nke sesenka asantefo no mu bia nkomunya akonya betena radio stations ne TV stations no nkomusua wo hene kasa ne bi esanse wo hene tumi mu no mo soso di peja omo ho se omo ahe efense omo ya asantefo no mo ahenie no eso na enso so ohene o ma ahenie na ye kese no ono da wakasa wode ahoho na kyekere ne man wakasa bia wakasa enkabomu otu anamo bu otu anamo ewo nkabomu enti yesi yesua de odi kan nante de a esense ki omusua osantehene no omusua ne yie no mukogya bi so omo kasa no ababa be yede ama obi anso apese wo be den obetie bia na sa na esese nke ekono ana sa na esese ekono se uli da no se wo so pe na sem de a suani suban oye kristoni na so oye christiana Yesu Kristo ni suban na eso so oye den usua oye kramoni oye muslima Muhammad ni suban na eso so oye den usua na wo nkoto anum tuo se udi obi achi na ono ni suban no no de no ebo abria enti se wo to anum tuo se wo pesante hena se na wo pe oyo hene na suban na obu no nkapom na ode ba obehe na okotachiman na wakosira we okobota region wakosira we so oman nkapom ba bi hokra na problem bi asi wo ahensemu na ode no ho agim na wakosobo nom ne adade amasumdua ba na se wo so ye santini na you believe in something ene dia na ono anamo a otu no na ne tumi mu so na hunsu di tu ho na wo de kwa se mi yo santini dia aden na ono ni suban no hunsu now they no ene de no bobra wahu you see dabia meta ka se mame we asante region hafo esesen ka mu nyina mu bodwa no mo frɛ omankofo omampani dada akofo no betena adwam na mo hye na monyam asantefo nyina na Ghanafo yeku adintra ne ntimi ate saa ne se ye nyina yete oman before akofo maaye no na ofa ba bia obia ase abapa de obetuna ba amasantini de lalai na yeka all over the country but then we were in the university yakra na wo university aye enlightened no na uchia university a scholar out go with us and for the
santini de men toma ba ma no what you say na ye ka oh santini otu aba ma no a obekọ akoton ma no adi sa na ye ka ma me bua onti bi da obekọ akoton ma no adi ebi kura says konfa no ti kura bobedua so bia ni ho obetra konwa so a o chen santini what you say di santini de o me di president da enso ma na ye keka no ena omampani kofuo bedi akonwa omampani kofuo bedi akonwa na yesusu so obeche Rollins kura atum ma dede bi apa what you say kasa bi kwa chire na onchire ntum omampani kofuo se da bi national reconciliation obi akọ na se ma bi anko tane ba bi ya dobre eno no wasante hene no mu hia ye owie wasaye omo call Thanksgiving service no very good what you say ena kofuo tu sa na mo kofuo ba ye no obre ne ho asepa o kofuo ba fom papa ye ga nokre enye politics na me ye na nokre de ye ba ko ya adesua ne yesua very good oba fom pa ena even on the Rollins intem nokra no he fa na hu se o hia o cassette a Rollins da e bi ansi da wanka enti kofuo ebre ne ho ase ma even sabre no asantefo no anabewo MPP no na wonti bia din dabi na o te se Richard ana nenom Dr. Kwadu Apraku nom wa abainum na mom se bebe mom ma party so nom ne ade no na wonte o chema obi anya bi o ti ase ena senia obo ne homoden so te senia Rollins bo ne homoden Rollins de o man no ekoduru ba bi kofo ba no hu so Rollins abo ne homoden nti menso memfo o man no enkoduru ba bi onso to aso ono so to aso o ti ase enti Bribia metaka say these two leaders Rollins ene kofo okay time nyame yi wo man ba na eye bribia esem okay enti beba sa perception no kofo amamuo no a obebu ne mfe nwotwe no ene ma Ghana fo nya adwen bi se sa santini kura no na yesusu se oba wo mwa no oba wo mwa no obeton ma na di kura na sa ente sa okay se ne santini bi kaso okogina se yento no so aba we Ghana fo ye kasa bi o na mpo sanke ye sa de ye ma kwanya kra sa me ye de o mampanyi kofo asa babi mu a ana se kofo ne Rollins se Rollins oba bio ana se kofo san babio a ko bia besa to nka bia besa to ye MPP ye access kofo amamuo ko ya ba be ye MPP fo no kra no bebe hu difference ewo mu bebe hu difference ewo mpa nya me mbeka da bi enti wada ma na se ennem mabunu na wo aba no a omunya omo ewo akwanya omo tenantenten fidie so omo kansem no ansa na nko omo beka bibi e de ahoaho omo ho so omo asante no komudi kan enhye eye wo sante hene na nko omo nsan hye omampanyin kufo se wo ba bedi ade no the vice president sebi oyi seremoni ene one ne koye enti se wo pese wo tukwa na so pese obi beka ho a wo bre wo ho asema nipa no e chen se wo ni nipa ni nyina ye baako ansa na nipa no so anya omugidie no ababa beka ho na ono watu kwan na wo pese wo neni tuo no enti saa kwan no so na mpanyimfo na de ne di enti saa kwan no so na sese mabunu no ne wo manya akonyo tetinti na afidie so no owo so omusua onso munsa asante baaye na Ghana beto asante de na yese Ghana mra ene ye de ye adwuma se pesa asante ne Ghana nyina kɔ nanim de a ye nyina ye nkambom ne yensua kasapa ne ye mfa nkyere ye ho se de ye be ya ye betimi aboa ma Ghana so akɔ nanim Ghana duru ne bebie sese ye duru mame sa ne tie pepepe ko ti ase Bible say ade a aye akomama e ma na buso no ene ye de epie ya no ene pie wa no okay enti asem bia obeka bia no se wanto tekramamum nareka okay ubetimi utter one word the confusion be enti ofa me say Hutus ne ye to season talk ya esi o Rwanda na a radio station so na say nipa no kasa ene this tribal conflict no esi ye radio station no nye nipa na kasa wo so nipa kasa na nipa kasa ho asem na meke da bia meka nipa kasa ene ye kan radio station so no so no ye twere no wo da wo krata mu so obeka ya 98
there about 196 go. Asek mi musa be ball view. Asek bi mu omene fence Asante Les Kotoko. elephants. Ene Asek. Asek mi mu Santo ball no. Very good. Send a sikun Ghana for. Me call Cote d'Ivoire. Me call bien. Say journalists been the reporter or reported by one of their, you know. Local radio stations. No, not near local. Sabrina print media. media. Print media no. Say, Cote d'Ivoire for a bulk master no. Ya kumejina. Ya no ne share Cote d'Ivoire for na horoba. So. You see? To share yeah Ghana for some so Cote d'Ivoire. Well, kasa ba kope. Etimi bom man. Just one sentence west a wom kura no enuru 5 kura no etim bom man. Okay. Enti ofa me ehwenti se kobase ene yade suyen ya yesuyen bebre tie no asopem no mu dia ye adwuma nananom ene amonyofo no mu ka bomu a ebeboa Ghana ma Ghana etimi aduru pempen so esese eduru yi pa ana se betimi anam wasanta hene so na wode eye ne dibre na se bi wonya ye no ana se wogusu wo mu no e de apre yi de etese wogusu ye no na asa ye kese ama Ghana nso so ye de so mfa so yi pa na. Why not? You bet to me. That's what I'm saying, say. Ya hu say nananom ahenie no abat na se de a. Nke betumi afa kwan bi so de no abam. So na me so. Na no ebe ye adwuma no. Na ye gina ye attitude. Oh, suban a ebe danadi e de akire ye ho no. Nkankara yinyanma be wasante. What you say? Okay. Sanity. Yeah. My example we say omompani nkofo bi di akonya na Aliu Mahama no but okay the relationship now. On say for ye adwuma no bi pa. Omompani nkofo ma na ye adwuma no bi pa mo bi ahu. Enti no nka santini hu siremni ase na obi si ahoapo ano. Ohu bonu ni a obi si ahoapo ano. Obi ohu asantini obi si ahoapo ano no. Asantini ana siremni no sorry bononi siremni ana fantini no wo perception bi ever asantifo ho a na afi ho won say ma example say kofo ba ye no suban a oda na di ene ne ministers ana be ya asantifo wo na ba enum no nse se nne so bi e ka say oye santini na okogina say entone so ba both MPP and NDC a nse se aka sa no mba bi o kura wote onte on dey mention no nipa ba akopet suban a oda na di no sabi o kafrache dimboni a na asantefo nyina anya no won se wayi afiri Ghana fo adwene saa so na nipa ba akopet wano asem a obeka no ebetima ma dimboni a kura ofirim ana dom a o ka ho omanya saa dimboni nti baka so obi wo hono a ofre no ho se wo asanteni na emum no ni asante ho akomapa ne ho adwempa kwa mitua kona ko bisa ko ha military museum ha na se mprempe eguso wo kwa mitua eguso e wo asantema mu ana more kwa mituas in Asante adenti da ko ha edan kitekite no ayeche ya asanto akoshim no kona ko bisa se ye de ni nya ya asanto a adenti ya asanto ano aben kwa ye pe no na ehu no kwa mitua na kote to se hwe ya asanto a ne baba ye ba kope opena sempa se mutimi nya no che no de a ene umbinya ya asanto a che no na brofo no e ma kwa mitua sika no giye no ko kire be na be chi no okay na ya asanto a se me baba we de se ne be kunu de a meko no ofa no ho se ne ma ba okay enna se mprempe eguso wo kwa mitua ne bi wo yemu ana kwa mituas I'm telling you kwa mituafo e wa Asante Asante hene ono otutu anamon se obeka oman we ya bom no ye wo kwa mituafo wa Asante a wo mo ese no me nam kan kiro omo se no e wa be fun tintamfidie no so what you say eti at the end of the day no papa no be ya adwuma pa o ya adwuma but at the end of the day no na aye zero no for the way we see can dey na is some okay I said dey ya na ewrado mahene e kan obi na free Asante e kobo na mane no wetimi anya ya na o kan na so we wodi ogina so asumja nkonwa asem no Sante hene e appointee obi se we momfa konwa no man na asumdwe mra no domani hwan e ne ko asumja hokoye edide bien hwan ne freedom ahin kru koye edide o
But say nya nipa from Asumja ho e call na dom ahene ho say wo na oya dua na pesi ntitiam. Say o ma am ko ye na o me ye bonofo. Na o me ye domafo. Nya santifo no ane ko ye. Sabra na dom ahene te ne ba bi no a sante hene o si sa papa no hene no. What is said dom ahene bo wa. Until say sa team no ko ye. Said dom ahene mwa wo mo na ye ntwa sa ade anum no. What is say na dom ahene kasa. Na dom ahene te ne ba bi. Ye na odro ne papa o. Oda ni benkum so no oba be say 20 something said dom ahene nko ye didi wo ho. One can't tell me say me ye dua na ni nti ma bram candidate. Ana candidate we. Until say sante hene de candidate ko on na sunjafo no a ante be ho ase na mko say ye be yusu aden na sabre no akonwa no da pan no for 19 years no aden na wo man ko kan kire ye na nadom ahene say wo ya dua na pesi enti akonwa na da ho 19 years dia ene boa ye na yensie banka bio yesi akonwa no wie ne be ko hu say wo ya dua na pesi enti boa ne entiam enti sa nipa no onye kwa metua enti kwa metuafo wa santema mu mo ai se be jabe subane ka kire wo what I say the problem is not about bonofo. The problem is not about sirimfo, achimfo, ne fantifo. What I say. The problem is about Asantis. Men I'm catching. Men I'm catching. Ofane do do me yasuane de obiebie so ne dos. Fada ma ye de nkomo ne ba na wi, de adusuane ba na wi, de na wo de eja yokwan. Me de nia me di ja. Ye kwan anase mo kwan ne Ghana fo nyina. Ene say Asantifo in particular. I know you too much. Ye wo university now. Now you Asante Students Union, right? Your friend ASO. Sa renam ti kumase a. Enti yeko meeting anam kobi. Man menam fo nyina na mo ye asatfo. Lawyer ya ne wagina kura no abri yeboa. Wagina wo friend saying Subin. Subin ho o madam pa. Okay. Sem ti asanti mo man ka meto ama. Me no na na movement o kumase a ene investing na. Okay. Oh, what you say? Sa na etie. Okay. Na Asante Ford, especially the time one call primary say yi kofo no. Asante Ford lecturers are very welcome so you free meeting kese pa say hey students mo kofi a mun tu Asante Ford fo se mo nyai maf no akofo ye nto mama because already no amanfo wa dwin bi say ye Asante Ford ye kire ye ho ye mu ade ye mu other tribes no enti kofo win primaries there na ne aka no eso chen Do worrying no. ye won win no what you say o kan sa futu sem no e de kire Asante Ford no he ye wo campus no Asante Students Union Asante Ford no ho kra kwamtua for doso mami na sa Easter time no na ye koma kwai no semester no na ye be ba fie enti Asante Students Union no be ko han ka bi ba se e be fa students no bi no aba what you say na ka no ba no students no fro ye na boasefo bi no na o ka ho na o ye so o di ama nanso na o pese o de force ekofo ka no ye so o mtin ka no mu akwa ba kuzo mo kura mo free honko mo nya Asantefo ye ka Asante Akumase Dwaben Kokofu nom ye na ye proper Asante mo kura mo ye hwan no Wasafo no mu bi. Make adanse for no me nam ka tro the following semester ye call campus no woni nam ha obehu Obuasi Adanse Students Union so why wo mo say mo so ye nya Asantefo dia ene Asante Students Union no kura na ya ye den ya free I'm telling you
no ma twetwe etitata babia wosu as of boss dance students union say na that's what they me hunu oh asante fo mpanimfo no bi na ba mu kasa kyerɛ so munya botre wahu asɛm ba ko pɛ a obi kan no wahu januma nka mu papa e o kam so pa mame so enti medium kasa kyerɛ nyina ne sɛ kasa kyerɛ no majority no yɛ directed towards union masat mafuna too much there emu bi na bensu akofo no munso Asante Hene so bensu a ye na Otumfuo open so the second okay se mo se mo hene na Otumfuo mo pe na set ya na kofo so ye munipa mo pe na set e de no ho amode ho dia monum dia enie nsu ya besubane okay na wo nkoka so ye kristoni obreko a usuba no eni Jesus de ebobra wo nkoka so ye muslim obrekro usuba no eye eni Muhammad de ebo ebra okay bacho ye da sepa enne niema yesua no doso ene ye ba ye ne yesua niema bi a efa ye hu se ye Asante Hene ko be refi Asante Kotoko Hene Otumfuo se tutu otoso mienu a wo ye Asante Hene yesa wo overlords ahodo mo so eye num na se hwe oman mu a Asante Hene e wo amahene mako aduonu eye aduosia enson 67 ena ya na so e wo amahene mako eye aduonu ehye won ono nso ase ena na yesua ho ade ne yehu se Asante Hene Regional House of Chiefs ni nyina no won to won so aba Asante Ashanti Regional House of Chiefs president no Asante Hene na ye president na ono nso na ye life president a ono ne position no another position na ye peculiar ye nto no so aba si ye neji Asante sem ho ne ye neji se ye Asantefo a momi yensua mfiri ye hene ho momi yensua mfiri wo se du nyame kese ho momi yensua mfiri do otu momi yensua mfiri do ote krawri eni brawri wo maso no wonna tumi ye ne dia nenso wo hene o tumi san ko katumi ko an kamra nenso asa emre boye ho ban wo man Ghana mu no wo hene na ye wo hene a wodi kan ye wo tumi won fa asa on fa Ghana mamra no so fa ni agoro enti ade enti Nyankopon achaye wo hene a sebie so sebie nya do wo tumi wo bibie bie so wo bre no ho ase na wo do ni panyinara nenso so ye di ni tumi mu didie ye di ni tumi mu tu ye ho no sebie ye kasa na ye niema ye ne enye momi yensua na momi yemwa momi enya aboafo emfo mwa nananom emma yankasa ye dache emma momi ye nane ya akokọ bedie na akokọ nyine bua no a ye hura besim finfin ahwete no emfa so de bia emmere me no mien medi ade maame Fauzia kai se obe subscribe no ahya mafofo nso so enye bia hwe ye wo ho se ye som nananom ye wo se ye som Ghana ade bebo ma Ghana Otumfuo ade bebo ma Ghana kọ nanimu no ona da ye tena se ye de ho adesua ede brew otwede mpo Nyankopon ye adoma ye behia makram na wabo